Abusuafoɔ, sɛdeɛ yɛde to mo anim no, saa pɛpɛɛpɛ ɛna time no aso a cars no nam ɔmo sɛ ɛtutu a ne nyinaa ɛsa so a yɛde ani akyerɛ mu no. Nti yɛrekɔ Nkoranza. Sɛdeɛ yɛdi ka de to mo anim no, saa buses a wohu nyinaa yɛ Santene ɔno ankasa ne hyɛn. Ɔrekɔ baabi a ɛkɔ ɛdi dwuma de ma no. Ɛno ɛna mohu sɛ ɛtutu maako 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 maako. Ɛdi kan a ebi nipa abɔ mu ma ebi gyinagyina mu, bi tete mu ne adeɛ a ɛnɛ ampa yɛ bi dwa san sɛ yɛ Santehene Otumfoɔ Osei Tutu a wɔtɔ so mmienu ne yere ɛna wɔfira ne ntoma wɔ tenten mu. Na sɛ Nkoranza kuro no nso ɛka Asante nkuro anaasɛ Sikadwa nkuro no, nkuro a ɛsom Sikadwa no, Nkoranza ɛwɔ Bono nanso ɛka ho. Nti na nnɛ na amammerɛ ne amanneɛ ɛsɛ fata sɛ Santehene ɛyɛ de gya ne yere kwan no, ɔkɔyɛ n'ani akyi na ɔyɛ saa amammerɛ ne amanneɛ no nyinaa, na afei ɛpɛ n'aberewa baabi ma ɔkɔ na ɔkɔda. Eti ɛno na wɔn VIP akyire no ahyɛnsodeɛ ɛda no ɛbɛma wɔn sɛ ɛyɛ Otumfoɔ ɛdea, ɛne akonnwa a ɛsi akyire asese dwa, ɛne ɛyɛ salt mfena mmienu a ɛgu so a abea mu. Ɛno no wo pɛ na yɛ sɛ ɛyɛ ahyɛnsodeɛ a ɛgyina hɔ ɛde ma deɛ ɔkyi okuruwie, ɔkraweɛ ɛne ɔbraweɛ nwoma so. Afei ne atu de afiri Manhyia a saa mmere yɛne ne nam kurom a yɛrekɔ a. Nti yɛkɔduru hɔ nso a, deɛ ɛbɛkɔ so wɔ hɔ biara no yɛbɛma mo hu, na nkyerɛmu a ɛsɛ fata biara no nso no yɛde ama mo. A wei deɛ ɛyɛ ahoboaboa a yɛte asi kwa so a yɛsrɛ otwa di ampo Nyankopɔn sɛ ɔbɛbɔ yɛn nyinaa ho ban de akɔ akɔdu hɔ.